wama enkenya aba ha sei na pacho yewra se dwon free wa furu kwan be so na afa so aha wankasa aha me kwan bebre so because me papa oye me bibia ti aha me pa baba bresi ade nyina me yemfa na ase e ma Awurade da sipi na pacho ugiri se yebenya yewra se dwon so ni papa wo ya amanyo koemu ene Ghana mamu bi yebenya free se edruble bi Elijah ka kire Awurade se aka me nko a ene difo a me wasase so Awurade ka kire ne se wo adifo nko a 400,000 mo nkoto ba ntiminim se wonyamenim bieti a wafa Sir John na said Elijah Awurade ka kire ne se wo bebre wo ho no nim se Awurade benam mo YouTube so am yenya de chen so e wo bre yi da sipi nyankopon hira yo ahwefo se ne ye ka kire mo no Nyansapɔ TV ye kan yeye se mo hwe anwuma etwagwe ya ni nyina ye yewura Sir John kane MPP amanyokuo a edi Ghana so ono ena ye dom training na set training former secretary general ena afensu ansa na ofri mu no na ono na forestry ono ye panyini a oda no ni 1 week ena ye ba ye amamre mu no se obi wu a ye gini na awotweda mponi o ye hye mo bo se ye be ma hu asante ene Ghana ya mamre ene ya manye bebre